Kojofosu ne de ne ho ade be ne de ba ese wo se ensie no ne fie nti mi hu de nti a o ma jama sa abusu apanyin nipa ba akope we egu ko na fo ni ma sesa aha na wakwa sa abire watima kwa bedu fie ana o se ko ni nti na ekwo na de me baaye Abusan for me mam nyina akwa ba yen ba Nyansapo TV so meka se Nyansapo a na waje me so se yesane no badwe ma kwan so ene se yesen di ehia ibedi nkomode yese na fata na edika ni nyina ye di usua de ama na boa yen sa pepepe me so be subscribe to channel no be like be share ama obi biara nya bi ahwe comment section so je wo de a na wache wadwen kama na boa yen se na ya mo boy na baso comment section ho no sa na ye pe no Eboyen ma jinjayen me ye adwuma no mo e de mawo Nyansapo for de bia ka se woni pa e de mawo amamre ni amanne kwan so eguso a yesua de ene so ye besua de sa pepepe ene ye penu midin ene oba ya esua ma ye boa me na medi dwuma de hu chia me nene me wo nene jamfi e wo me nchen a me ne no ene bedi dwuma de ene amamre ni amanne kwan so na ne beto ne boase a kire yen ama yeso yesua de ama no aboaye me mana na akwa aba ne yemfa nkoma wo ho nyina ande no ehihye so nana me ma akwa aba so ba ye bibia boko obo ade no no adaroma ye ho odi ye dase se ne so waje yemfew so na ne ye bedi nkomo na ne ye tena ase o kire yem bebere o me ye hu niam bi ane ye nte ase o santu yemfo to pa o te ne hu hia o tu yemfo pa e ma ne me nyina so mo dase man pom na bo man mo bo man don bo ah ne mi man nyina ne maka se ye dase o ebi mra bio za pe ye dase se ne so waje be na ne ye tena se abonkomo so na no ye tena se ne ye ka da Lumba sem eye openyi Charles Kwajofosu wonya ne baby ko na hotedin ni da Lumba ma kire kra baby Lumba ko nya firi ye mo na semi ye tena ha ya ne ye ka se pa koso they say ni nyina akwa kowie se omoso mo mpeni bio ya tu na de so ya announce ne higher breaking news I sorry fi ya koye no komo wo frasia ba kire bio wa ya se hu another press conference a eya busua ni bi se omonfoa tu na ya to busuapanyi ade no so no na hwe bebi omo tena ya omo de ka asemi senka yenim senka pa akoso ade hye de komo gyan bebi aka asem anka ya himfie Nso we dem so mo Asante ase mu fie na wo Asante ase a abuzapanyi ka ase honom ko bu content de open ko omra meti bi no honom tena ya omo ka asem no na etwe nkrofo ase ade na manko ahemfie ho anko kansa nsemi afi enu mu ayeso mo de ba no se ombe se omo bisa pakoso hene se omayi ano se anya bia judgment ya omo de amase yetu abuzapanyi ofo so bia na o ka ho bi o se kire bi ansa na makoma aye den atomo yam omo mahu nkomo we nyina asore ema ye bedi ho nkomo nkomo so atwetwe niam bebere aba am say mentime ho ase bi ya aba na waye panyin amamre na amane kwanzo na obetimi akyekyere nti na edi mka hwe ya ba ye bebisa mo akyekyere yin de di kan say be koluma sensem de di kan mpese me bisa oman hene afi abrempomfo na odikuro na kyerɛ kakra bibi kaka fasa kofo miensa yi ho ne yenti ase ba ya me dase ma menkyerɛ Nyansapo ahwefo ne atiefo ye kase oman hene a oman hene ye ebia osai kyerɛ Asante hene ene wo abrempon brempon so kyerɛ Asante hene so wo Asante man mu a ne mo di kuro de uso kyerɛ oman hene ana sɛ obrempon a hye nase ana ansonso ye wo mu ni sɛ oman hene bia de pomponsuo afrana obeso aye de hye wonsam no oman hene bia de pomponsuo ne swai Asante hene o de pomponsuo ne swai kyerɛ Asante man ane kuma sɛ ahemfo 1999 6 April 1999 wo swai no pomponsuo no de swai sa pomponsuo afrana no afrana de hye wonsam no eno na man hene de swai ene wo abremponfo ni bia omo de pomponsuo ne swai ene wo abremponfo ni bia omo afra omo de swai na hwiba omo ye nyi wo mu swai e wo petono so bia wo hene gye swai no oje ne wo akiri fro sankase enti se wo de pomponsuo swai a se wo ye brempon na wo de pomponsuo swai a utimi da apakan mu utu benchi ne de man hene bia no e bia na
Kumasi ahemfo no ye ni amahene omo ya Kumasi abremponfo dodo na aha dodo na ye abremponfo a omo de pompo su ne swaye otimi da apakan mu e ma ne yi se wo de wo ye brempon na se wo de ahwiba afena ne swaye a wo da apakan mu enye yi amamre ne amane kwa so untimi na apakan mu na de na bi mo de pompo su ne swaye na bi mo so de ahwiba ne bia obi akonya ne tumi koduru no ano na kire okay tumi ne bi di bi achi bi di achi abrempon no kure bi modu chen bi Matiase ye wo brempon a wo de pompo su ne swaye sa abrempon de pompo su swaye otimi da apakan ma ne yi se wo de ahwiba swaye a wo da apakan ma enye yi o hini bi kura se bi woni video a da chi bi o kamera bi de kwa ko no charge Ele kwan so da apakan wie no o da apakan ma okuru na ofiri mu ni kwan so sen no de ni kwan so da apakan mu na ho ode nduru ho wo de ahwiba swaye a wo na apakan mu ana adikurofo no nso bi hihye aman abrempofo ni bi ase ebi hye aman hena ase bi hye abrem nti abrempon bi obi a ne kuro nkitwa abrempon no odi so no ne kuro nkitwa na ho no adikurofo no hweso no so so akire wo no adikuro nso anche santene wo so akire abrempon na se o man hene ana se wo ye brempon wo ye brempon bi apenima adikurofo de from sa apenima hene abrempon bi apenima ne wo ana man hene bi apenima oye brempon bi apenima na man hene bi apenima untimi ntu benchi chinie na edi sha ahemfo no so no wo se yo keto na wo kese oye dikura untimi fa chinie kese ni bi nsi wo so enso wo de ne nketwa oye dikuru untimi fa na nsi krokro wa so ade no mo tra so mo na nsi so no ede na nsi so no oye dikura fa na nsi so bi untimi fa na nsi ko untimi ntu benchi nie se oye dikuru na utu benchi nie a obi te se mmese mi twam na mi hu a me pa adanse mi nya adanse ni wi a mem de ko bo charger wa so be ye hye open aye na de obenya kwan aye na de obenya kwan aye so me ka se brempo bi de ne video da so me ho a da ho no ma me twen se ye bo mpa so me kan wo kan de asema ba wo kan me am de be ko se wo so awie na da wo be da ase no da pakan mu o de hwiba ne sha o na pakan mu o da pakan mu enye yi ene ntin sunsu yi wo mu ne se aman hine no e mu odu chen abremponfo no nenso yo abremponfo ni bi ho no ma de aman hine ye no omutimi ye man hine timi da pakan mu o ye dikura wo ntimi na pakan mu o da pakan mu abenya amane wunyo obi ye ne amamre de ye dida ye sole no ne ye di ye bibia no beti se a wo hine be ne da pakan so ye dikuru e no da pakan mu no wanya amane enti sunsu ye mu ni se aman hine ne wo soro kakra chen abremponfo no na abremponfo so wo soro so chen adikurofo Matiase da se panis so ya wa kire yen ene ahye ne nso ye behu ne saa so mese bisa se pa akoso akonya eye amanhina akonya abrempon akonya ana ye dikuro oya brempon de pompo so ne sai o de pompo so ne sai anto oya brempon dwa ye wa amanhina akonya ne wa abrempon akonya pa akoso ye brempon onya man na oye brempon ya odi ne ho so so ache santene odi ne ho so an wo nhye wo ayi o nhye man hene biase wo so ache santene o onko de o we anse obo ekona foku nu wo mo ye ekona busua anti kona foku nu e na osom kobom ekowie yewura so nemum oye man hene oye brempon a odi ne ho so so ache santene ti pa akoso akonya da de Lumba free sa afie ho no bi oye brempon aya brempon dwa o de pompo so ni sai Matiase tese wo ye brempon de hye a wo di abrempon konya se ya onya de hye bia kwasa da bi umudu se brempon dwa ti brempon dwa so a ye apenima fo kura se du ba bia de hye ho na wo bia o te oye ayi brempon oye bokuti abrempon dwa so de pompo so ni sai ni mudu onye sebe ohine keto onya apenima ani mudu o te brempon dwa so na brempon akonya so no o te enti ni mudu no e de hye a ni mudu sei no sa de hye konkon sei wadawoma ye sie na bonten se de ye idano ye di nkomo ana ye kan se obi o ye brempon wo di abrempon dwa mane ye de o te so no se sie no ne wo faase eni dade Lumba na wo faase no ebra omo nana no
okra kwa akura na wo pe bie de no so da ben bi wo sabo se wo fa ase ni wa mansan ya ye kan ni wa man se maame ma no ya omo ya nuafo no monsan ya wo fa ase wo bedi bi enye ye enti na se ni wa mansan wo fa ase ni ade aha enti de o tisu ye dare Lumba wo fa on ti akonya so ana ya mamre kwa so no wo ye de hye se de wo kan ana ne yie mu no se ye betimi asie obi oye de hye be hye no ni gwa bi a asese busuani nyina hye tum se ebi mpa wo to krata so krata wo de to so nie Ghana ha ya mamra no se oye krata to achi se biwu ase na ye nyame a wo de komra mu a emra na je atum wie no wo kwa koma lawyer ne kan wie a wo ankasa ye mfa wo kwan opɛ ma wo nsan krata no ko fa busuani bra no media dance ati se obi o ye wela wo ko fa obusuani amana ba ba je atum se ampa wo kan se wu a ye nsie wo fi na bia ne wo fa bi ana ne nua bi aba ba je atum de sa ba hya asie bi se o kan ye ma ye to krata so no we na be dia dance enen ko fa ye wela ye se wo ye we na se obusuani ama mesan ye nyi ntumo ati se wonya nipa o free fie honom obusuani obusuani ati tum se me hye me wu a me fie no me manfa eye 6 rooms piensia me manfa 9 na busuani afo mfa mienu wo fa bia be dia dance am ya age atu na lawyer na be kenkan a lawyer na office no una o busuani na be ye dance ni wom se sie na waye enti se beba se desie bi se yensie no ni fie ya kru na fie ni simu no enye ho no ofiri a se konkrata so abusuani be na di adanse court nsise bia no emra no ye be gya tuma se obi ya wela se busuani bem wa na wo ye wa de o enso busuani bia ma meka ho a enimu ye busuani o ye dance ni o ye dance ni be di adanse se enti se o ka se yensie no ni fie a ho na di adanse se yensie no ni fie enti se ye besie de hye ewo obi man so na empo kro no so ese sie ni mu no kro ni mpanifo so enim ho hwe fi se omugidie nanano mugidie mu no ye gidi se usie ni pa wo fie a wa man na ese wo ye ansa na otima sie ni wo fie wa nkosie ni wasie ye ti so besie obi wo ni fie a e bi a wa ye mrato wa ye hye ato me maka se mi wo aman fa me hye fridge ma da me wo na ache krade kyen yensie mi me di atokrata so de me ma me di nachi e de nsa akwasha ase age atum se me wu agya no so onu wu gya me a me sa fa foforo ana se court be gya tum se ne wo fa kwabran ponsan abagi tum se wo se wu a yensie no me fa ne hye fridge ada se wo mo de be ye be hye be se ya hye me ma na ka me nso ana se yensie me da na me wu na baby for hye body no e kan so na ye debu ade ne de be hye me ana se be hye me da na mo obi afa me ko hye fridge I don't pay nyunyunu nya nyunyunu no obi akra afri ni mu a okobo be hwe ba bi a woda no no ya na ohwe se obetimi asan wura mu a nti okwa na osan abehwe ye wo ade bi atisa ahoma woda na so da obetima da ba so da na wo nkran ba de mu to obedi nsa be kan no na ade kro na esa ahoma na so no anybody no no ehihim ya bo so wani ate dainu na okra na na mo kran baby o tutu na baby amaduru pa anti sade no se wu ana ate ade mo nti obewu no na sa homa na ate enti se de woda so da na etoa so a ye de ye ho kan body na aba no na ate nti enya ate a te se but so ne kwa na obehwe se ba bi a woda no obetima sa ba wura mu a nti e makra ne bre ti se ye besie no nanam sa ye ne ye pa ba yisem no sunsunsem no enim sa ade no enti obi a opesunsunsem bia e prefer so wu ya yensie no ti se de me maka me de bi da koto krata so woni bresam me wo lawyer wo copy me wo fa na obedi adanse ne wo copy ana me so mo copy da me dem nti abuso panyi ka se montwen kaka na ye ye na wo de munsie bina montwen achi ne mo ye no ajo obi afa me ko hye ba bia nti se bi o de to krata se mi wu a yensie mo mi fie a enke bia adanse wo ho but bibia sa ma abonten busapanyi na de na no be kan ye o se na ye ne wish nti se wo ye obi se o se wu di ense ne kuroma kuro na a wusie no mu no mu mpanyifo no mate ana so mo ntie o mo gitum ana so mo nyintum okuro bia na mamre mi ko Beni enfie bebre achi achepa mi ti kwa ko Beni me ko ye me di be se 3 weeks na otwe me nsa
me pie dako me kokru no yefre ho David o fi lokusa na okọ David ho no no ana me ko lokusa koya ade me ba na ya hye yabo nkofie wani mu efie no me bia me fade wura me dem no ana mbusa se ede no ma se o ukoye no obi ewu na yahie ni ha omu se nipa ofie aye o mama me no mama ne me kura ma na dem ho kura bi me ko yi mi ne ko pe we foforo da so mbeda me pefunu hwe nam sa ne funu na ebeda me botran ma wura den makoda o mama mre ene o mama ne no yahie nipa ofie omu gitum so obi wo etimi sie ni ofie ye ha se no enti sa enti so obi wu ne ebehie ni fie wa mamre ne amane ayeye enti abusua panyi se hwan se wose ye nhie no ni fie no ada na abesina mo abusua fo amane se wose mi nhie no ni fie ti be no ni fie na mo ntena na ko bi anya ne ho ntiase anyi ntum se wo ka se nhie no ni fie ho na ba bia mo behie nso mo nkokro ni mpanyimfo no mo koka nchom se ye de hia asoma se wo wa ye nhie ni ha nti amamre wo se ye no mo kan kire ne enye de me kan wati ase bibia asa amam eno ase ye nhie no ni fie se enti so bi wu no wo ye de hia no se ye nhie no fie a se wo kan ya se sa dance bam wana e dance ni enye dance ni bia da na esa no enye no kre so wo kan nana jamfi wo so a wo church de wo church ye manya me ho te ase se na se Daddy Lumba onye de hye keke bia trasa o de hye kan ti akonye ye na ye sie no abonten nti Asante beti ma hwe ama ye de hye anka wo sombo ma ye nse ye si na abonten a yanka ho asem a nanka enye busuan na omani abre kakra nanka ebia ya hemfo bi no mu anko metimi aboa ka se da bi ye de hye we de si na abonten a ye nanka moto omani asi asem no so no ye nyina ya be kan ya no atum ne asi ye de hye wa abonten sa ama na ye ahun se ye onipa bi ho no ma obewu ye se ye state burial oman no na esie no se ne bra obebo ye me megiri se Daddy Lumba nye saa omanson ne nsensem na megiri se ko benya o deserve state burial say yes state burial man because oye o de aton Ghana akọ wiase afranan be bebre enti eno no kura ne abusua ne ka ema mpanyimfo a nananom a wofie honom yi Appiah ye de ombeye we ne de na anya state burial prekopa ne se na recently ya ne yete se ne fie ne esie no abusua ne fa bi tu jaba no ana be pia bonten afia so as negative broche se o wakan ya le onanim so mo ye bayi no postmortem no ho bia nim se no ho dia ona baka ya le ku na to bo ba park na ona baka ya le ku no ana o se waka se wo a yensie no ne fie ana yesie no so wo ya busua panyina untimi nka se wo de sie wu nkwa wo de sisi ni se o ka kire wo nkwa akra na bo mo maka na mane se bia o ye krata mpoto ho afa kire wo mo se nguma o ye to oni o se wo yensie ne fie ho enti owu ye ne yesie no ne fie ho bibia sa amamre kwan so ene amane kwan so untimi nye sa ye gitumenye yi Asante abushemu empo se kanetete no meye akola me o me teen age no 15 16 no na ye nim ye nananom ne ye ma menuanom bia na omko Côte d'Ivoire kanom ka on frère France o ka ne France o ko French so ko France na omko honum enipa no awu ho kwa ebesie no ho no ye de ne ho ade ba fie unu ho ade omde ba ni trinwi wawu no ye be yi ni trinwi ne twetwa no mowre ne ye de aba be di adanse se ampa modesi asomasi ye de ni trinwi ni mowre aba no no mo ba wonu de no mo de ye de kwasie asie bi ya kwasie gusunsa na se ye bon samanfo edura kwaside ne ye bon samanfo ho din a ya bondi aka ho se ono so ye sie ne ono so ne ho ade e wa ha abrofu broniwu ne se o se oye krata so se ye nhye na ye hye ne wie de ne nso ne de gutuom tuom ebi de kotopum ebi nso de kosi wonom afi bia wo mo de flower koto ho koto ba bia na yi ni wono enti so oye krata to se ye nsie ne wo na kwantuom kra ba bia okobo obla na ye nsie ne ho no kra na ye de ne ho ade beba fie amana nan mahu se ne ho ade ya de ba de wawu akowo anya mam ha kra no ye de ba na no do na no ye maame no ne ye nua ma no ko
Abidjan no omu wu ho no mo a yete se omu wu a Ghana fo na ho no betwa ne tiri nwa bubu no mo de abre be kire busuafo se modesi asomasi wawu aya danside sampa adanside sampa wawu na ye de akọ akosie de sie wi a afi bia ye gu nsama fie on samanfo a ya bondi aka ho kojofosu ne de ne ho ade be ne de ba se o se ensie no ne fie asem sebe eye musu kese ana abusua na ye omo bi efa ne bia na abusua titiri ne abusua panyin odi anim na sa abusua panyin no wo ada na me kan se wo firi mi fie a oh konche konche kwa kojofosu be fe na abusa na de wo ye no na se kire oba okwa cheche nsemu ko afre ne dadadada abusua na omo mre ekwo na afo so de ke nya mre kura o me ekwo na ni nka ye nya mre kura ye dadin so o de manso ba na hu se ye hye di sham no de hya ye ni so nya hye but ye ni eden on se itu ka se obi ani eden enso na ni so nya hye obi ani so hye pa so na ni nya den ye ni so hye na ni nya den no bibi kitu abi na wosu no odwane oba prigidigidi ono na ni so hye na ni nya den obi so ye din ompe ne ho asem enso koka na ni din no o che de na ni so hye no sa na corner 40 corner 4 ni nya den opa abusua mu mema epe salame pa ye na edi kan wasi ni fie so no to ba fie sa salame juana mo pesa de no pa omo mema nti corner 4 ye mema so no musi somma no so many edin ye somma pa but unka na wo mre hu na nanim din nani so nya hye enso nani ade pese hu sunsun ye no obi ani so hye nani nya din pa ma hu sunsun oba prigidigidi we ye ya bosa no odwane obi nso ye din wo de din ba oba fesi enti aye me ya se saa ko na busua no na o ma ye hwe han ama kofi usutu park aye de wo ye na wo ye se ye som ma na o mani je ma ho pa o mpe ma pa o ne ko na ni be ma hia na wa anwa na se wo nwu biem sa o ne ko awo ye fan say no ye ma no o pa onye family plan say den o hia be ma obanyim o hwiri tira Jones okoro be ko na forma asante abusua nkono no ye ne ye ma woto amwoto ko na forma woto pa o ma nantu no mo 20 o mo petoma ahwene nti ya ye samra ne de ahwene ma ye ma no o mo pepa o pa oba ne o akiri nyampa ani mu nya kura hu se akiri ne ye ko na forma o de ba akiri ore ko na forma o mo akiri nyampa ne nantu o mo pa ahwene nso nti ye de bo mo mra ne samra ne sa ahwene ma ko na fo no ahwene ma baby odo be wura wo mpam no wo kwa obeka ma me so da ko se ndrebese obedrebese se de obesi obeyo no wo ye se de obeka so muni mema ye pa ne so mo kwa wale am chen so no o masa obi oni mema ye no kwa ma ne hwe ma mo ma no so kwa wale o mo bre ne styles ni nyina achi wugya no nso a wan hwe wo be de wo ho o mo wo chen busuan ni nyina sa o be ma bo ne trasisi anu wanyim ena mo ware o mo ho se be ya bia no so nye enso nye o so kwa abonte so ko na ni de o se e bia o ye ko na ni be ma me nya asona ni anase de nani a mefa na ayukuni kura me ye ko na ni me mpa ayukuni because ko ayuko ni firi ko na nu okay omu nyina ye ba ko na ntitimu bae na omu koye nti eye me ya se ko na fo ko na busua pa na omu ye twen abo so saa busua panyi nipa ba ko pe edi saa nsem hunu ya odi ma ye kan ye twen ye ko ye twen ba de nti amani abre da bia eka bi no me firi mu bi I want to mum me ma say ye boy ma me busua na ya boy papa nton me ma me ye ko nani nti me ye ko nani a me da ko na busua nu nti ye me ya se oba ye hwe han ama o se ko na fo o mo na fija sa sokole ye o mo de o fija sa sokore ye ko na busua brekum ye ko na fo na edie sunyani bunu brekum o mo na fija sa sokole ko kekere sa kuru no enti brekum akonwa no ye na nanom ekwo na fo na so mo so bebo asantim ye ko na fo na edi enti ye won konwa ye mu odu ye basantim ni fia ye ntoto ya se fi se ayuko na edi asante so sese no efiri ko na num na baaye enti mi hu de enti a o ma jama
sa busua panyin nipa ba akopɛ we egu kɔna fo ni masesa ye ntisa minim ba bi efira o ma gya ma kofi usu no wo gu kɔna n'anim ase so o Pentecost ya da na o mo ba bi pɔte no pa akosofo no we nya press conference asɛm o ɛkɔna fo so mo ɛkɔna busua bi a woni gina ye sa mo gina mo gina ye n'anim gu nsan ebi na ebi ne ho kasanka da Lumba kojofosu ko abɛfrɛ kofi usu sɛ de wo ye no ade ntina wo sa bra be chechire me de ntia wo ye sa mo gu nsan me so me ka sɛ ofiri mi fi a enko one ne ko enko afrɛ na manaba me na busa no ade na wo ye o machi no braba mbɛbɔ wo wiase afranan ewiase nyina nimidi na makɔ na wo ye sɛ o machi bra me misa o de ntia ana on panyifo na di kan akɔ no ɛbɛsoma sɛ kofi usu bra ne musa na asɛm no ba no be fe no kost obekọ ensa no ensa na de begu fom akasa obekọ onu aba be fro be usa se bra be che de nti a me ko ye uye we ni we wasie me obi man so abra me nim ho hwe se me kan se man ka me nua ma no ne me ma ne mabusu anyina nim se ye de me to ha adenti na wa me ye hu se o hye no de fie kopem recently ye nansen ye ana obeka se Appiah so asenega me hwe ne video bi a se mo tri na say Appiah so asenega aba abeka na adwuma mre onim nyansa on sem fata busu apanyini sem we busu apan ofiri mi fia kameto krama de di hatu ni pasa ani pasa ntina we busu apanyini ni pasa we odi busu apanyini na so ofiri mi fie pa kameto krama de di hatu ni pasa ntina ko fi busu apanyini na ka se ba be frɛ na akoyi nsɛm anu yi oyi nsɛm anu wi a ye ba sama na ba na da bi ho no kwa wo ma na so waka ay kwabra usu asema so ni ba kwabra usu ay frɛ no asebo manfi o se woni ho akɔka sɛ de nsamanfo ti asama do ye nanye ne se frɛ sɛ bra bɛka sɛ de nsamanfo ti asama do ye nya de frɛ sɛ bra be yi no asama do so ne kwa ye nsam me ye be frɛ sɛ koyi asama no akwa waka wo nsam ma bi kwa waka ye ho de kwa ye nsam ma asama do so ne kwa ye nsam me enti sɛ wo mu tu anamon abusu apanyi kofi usu omuman me kodofo su mfrɛ ne musa no misa ne nsam o mise be firi ofie obi ankɔkɔ ka wa frɛ no sɛ de wo ye ne bonyo so ogu na nim ase sɛ wasie ne o se masie ne woni fi ma obi amane abusu apanyi ho na de osi ye anya fi ofo na de osi ye enti de enti na wo si gina ye take decision a o ma obi amane wo ye hwan ya wo ya abusu apanyi enti de o sata kan kɔsɛmfo sɛ obi antimi to sɛ santehene saa sɛ no kam sɛ wo bodam sɛ santehene kwa na betimi atu no santehene na de osi ye wo sa sɛ santehene no bi ona ka sansem fun we ana na meka mintimi nyina na no mfiri mu no ade no mo ye na santemem egu asante ho fi o mo twɛn de ankrafo so wato mo sa frɛ de di kan wa ama de to sumi no wa ama so mo frɛ busia no so mo frɛ busia no ntina nanom so mo tiam so mo ye de sɛ wo hene ni ha santehene ko de okɔ da santeman ko da bi enti mo amotia no dia abusu apanyi yi Lumba ne ye nipa kɛse o sɛ frɛ busu akɛse mu ana na busu apanyi ne de abusu no twe kɔ twe ba no enti ye hwɛ sɛ santehene be ba nsa ometumi akaso am na sɛ wo ye ani omo twɛn santehene ni hanti bibia da bia wɔka bibia agye sɛ wɔno a ana mo twa ne ho ahia mo te ne ho yɛ de bantima hene wɔte ho yɛ de santehene tu kwan ana Lumba abusuafo twe kɔ no mo twe ba na yɛ nimguase da wiase ntentan ba bia obi aka bi enti santehene tu kwan ti ɔman ka sɛ ahenkwafo na achamfo no kɔfrɛ ne mmeranti oni hanti sant ɔkɔ de santeman kɔe enti wɔn so wote hɔ yɛ de ya kan sade wo ya sɛ bibi si wɔ hanom na sɛ nya ɔhene hɔ a na ɔmo nyina obi aka na no atom ene esuru ana ɔmo nanim sɛ suro no musuro dia ɔmo suro kofi usu no abusu apanyi no musuro no ɛkɔhwɛ abrempɔma ka ntam na no me ne wɔkasa mekan ɔka ntam no ɔhene bɛ na ne wɔ hɔ sɛ yɛ frɛ no enti die ye egu asanteman ho fi no na nanom no ɔmo te hɔ yɛ de ba fa man kwati atɔ so nsia ba ntama hene wɔtwɛn sɛ ɔhene bɛba ansa obetimi afrɛ na waka akwasi ade odike kɔkeka nsɛm hunu ɛwɔ Yerepa FM no na santehene ni ha na watu kwan mo frɛ twa dwan go ni tiri so mo ko gya atɔ bɛpa akyɛw ɛwɔ manim wo na atenam obi kɔka sɛ ɔyɛ asantehene na yɛ governor mo frɛ na ɔhene ni ha enti die ne sɛ Lumba nsɛm yi egu yɛ nim ase egu yɛ ho fi ama obi yɛ ka de wɔpɛ mo te hɔ no mo no bantama hene titiri ko Kumasi santehene no bantama hene na hwɛ akyiri
one Kumasi continue Asho. Enti ntina wo me ni na me bo no ka ne tetena na ye de ahennie no ekokon no ekon ye hye kon akontre ni akwam akwamfo no na wo soja sakese a yekofa na na asa sekudi no ma ye dom baaye ana bantima hene so free denchira no so baaye kan se ekonti continue ne ase no no ka ne tetene de ni ade kon wo ekonti ede de ne si sa hene te ekonti hene Ekonti ekonti hene nti ne ka ne konti hene no woni se ne nim se kroniti hene anya kroniti hene ye wo hene na mu ekonti de ne si sa akonya no ai amati ase ye de ne ba ne se wo ekonti tena ha ana ekonti nso ne yenya mampo hene ebe ye Asante hene ni wa Asante mampo hene ne wo ho ne se na ye be kokon e wo danchira ana Asante hene ye konfanoche ya amamre ne bibia awie no ana konfanoche ka kire na se to di kan opem so se ekon ne ko ebedi nkunu ye ba na otwe pepepe obewu anu nti mampo hene ne fe ne bo na bo ahia na ntuo ka se saa na tie de ne se Asante hene ntimi nkwade na ono so obedi kunu ni mamoma akọ na se onu di kunu ni mamoma akọ de a na nanom nyi ntum se Asante hene ni ho ne wo ho fi se Asante hene anko na ono edi ani mami akọ anu nti na mampo hene Kumasi Asante man nyina ekun ni nti ne yi ni se Asante hene ni ho ne wo ho ana ekun nti na de bantima hene nti se Kumasi traditional council no Asante hene ni ho a bantima hene ne wo ho de ekoso nyina omo tibi enti ye nkan kosi se ombe frese mo mra na mugu Asante anima ase ade ben no ye tie busuane ba akopɛ ye kase mo obi ambe bantima hena frese ye mpese beti bibia bi ma obi ankasa biem dia busuapanyi kofi usu ye no omo hwem no mo se ne nsam nya de bantima hena beti maka se mi mfre efire ono so me ye Kumasi continue ehwe no anko unya busuapanyi ne bi ma ontimi ka so ye busuapanyi ni ono timi gina ne obetimi gina ne tumi so atu no gwo je wo ye na egu Asante man ho fi da bia otaka se mo twa mo hye bibia ba me ne munya na trase dwene ho ho ba se na obi aka na no atom nse me a Asante hene na kye amefo nyina me kuro mo hene na ye panyini ba fo kwakwa mo ate to so na ja kye hene omu nyina ate odi ekoso obi ahu obi anim semo a na je mfi o se ye kasa nyina ada so body din abusua panyi o we fi se ye tuna de so ana ye tuna de so de se di title abusua panyi ne din bio se mfa ye opanyi kofi usu ne ma no opanyi kofi usu na opanyi kofi usu o se besi ne ono nka se mbie na no nka ase ni sie Lumba e wo ha ni PRO ene be kan ye asa ni aid ni aid ni spokesperson ene be da say na assistant so de ya personal assistant de be gina bonten kan ye say o Lumba ye sie no ni fie ho ye nyantim fe busapanyi ankasa no na ne so be bia ye frɛ ni bia pa akoso ho wanko enkran de yo bienu wanko ese ni de bia nim nti abusuapanyi ni obi a omu ade omu omo de abusuapanyi no omu wo hene na oye paakoso hene a oye Asante hene brempon no omu no ana wo mu abusuafo ni nyina bi se omo frɛ wo se bra na be kire omo ma 2 weeks ultimatum na otwe bi no se bra na be kire se aha na sa ha ade be na be se ye de dihye abusua dihye bewu na abusuafo ni ba bi a yesie no wati wo Asante mem hada ye din na de ye nim de ntia na mitimi nyina nanom mfiri mu no yenim de odi adeni oso ko bu nkonta wo santase nya abusua fie ye wi abusua fie na ebu nkonta won ko bu nkonta wo fie yenim de odi that Lumba ade se we ana se we ne esie na ye wi adeni din na de na wakoye ne amo ho sem se wako sie wo aid ana se personal assistant PRO akoka awa afidie mama na ba bonten se ye sie ni wo ni fie ho no won kran enkanfo se wo be sie obi wo fie a ye wa mamra ye wa ma obi ama ne no wasie nti bra na be kire be yi nsema no omu ade nti wanko abusuanfo afre no nkasa na abusuanfo afre no wanko enkanfo afre de di kan wanko de toso mienu ye ne wansan so anko enti de nti amede na nanom ba mu no nananom so mfrɛ no hwɛ so obetima ka sɛ wo ma na sɛ obetima atena Asante mu ha ebehwe so Kumasi Asante mu ofiri ankranfo afrɛ wo anko nananom so ento nsan frɛ no ye hwɛ so wo kwa de ekoso abusua no mu no omoma yɛse ano brebre ema abaato na de ekɔ de ebo etuo ntwa fi sɛ eka kɔba nyina be wi Asante o sɛ musa so firi ahemfie
mo ya de hia mo di ade ma na ye ana eka ko kaba de ntia na me de nananom ba mu no say de oye no ogu Asante ho fi ogu Asante ni mase eti omo mfrɛ no nya kasa kyerɛ wo hia kasa kyerɛ wo wo hia se de ka ohoro nani so ede den e ka ohoro nani so ede ka ohoro nani so ai kwa mfie udi nsamfo na ye bɔ ka ye se de oye na de ka ohoro nani so wo hia se de oye no wo sa Asante din o ma edin ne kwa kyerɛ a enye omo ne wo fa ase no obeton Asante ne Ghana ma wiase nyina adi ne tum ya na edi pa na wo wuwie ne de ne wo fa no kofi usu no so ton din no kwambone so je nim guase ma Asante man enti se obi ye bibi na se egu Asante ani masia se obi fa ne maaya anti na nanam ntimi mfra nana o ye wa ha ye hu bebrewu ye hu nneema bebre a obi ya egu Asante hu fi ye friend se bra enti kofi usu no wo ye hwan se Asante hini ni hanti enya no na wonya de wo ye na omu ade na megiri se nkanfo ne bedi because they say no so my friend first one wa anko second one ye ne wan san so anko second one no mo ka say on say onya busuapanyin ni bi onye bio omatu no aha omatu no nti so onya busuapanyin bio no mo ntimi ni ndidi a ene so mo ne busua no na ebedili na bia wo hobia no o ma ka hu ayi bia obi nso so agina Asante ase se abusua na wo pa akoso no and so another press conference abusua pa akoso abusua no omu ne abusua fi Asante ase omu ne abusua fi Asante ase da bia abusua kofi usu na ti wo nti so mo de na mo hia na mo kan ye jitumanye sa de oyeye no wo meka Lumba ne de ne Lumba wo ye ne wo fa oye ne nua ne de no se abusua kakra bi na mo hia ho no abusua kakra bi ni hia no so he video na wo background na tie ni se omugyeje ho bebre we de na wo se abusua kakra bi ni hia pa akoso so o matu no na omo so o ma hia Asante ase na nyuntum no ne nipa se na hu wo mo video no ne se pa akoso de na nipa no dos hu o ma chi no ne kasa wa chire se we nso de ono kwa na gina wo se abusua ne bi na hia wo Asante ase abusua no kakra bi ne hia wo hefa kakra bi ne hia e Kofi no wo ye no ba ono so ba press conference wonyi ntum se yetu no omo so ma se no no kasa wo hia ve na nkrofo ne kasa ma no ve na nkrofo ne kasa ma no do ntim ma me kasa enti me masem nyane se nana no mfrɛ no ogu ya nimase o de edi kan ogu ko na fo nimase yesi animguase ka abetia bi kan nkruma o se nkruma o bi kan abetia no ko na no nananom a omu di Asante man so ya Asante man ya omu dia ya Asante abusua di Asante akonnwama ne yi no omu efiri ko na num okay nananom ayekofo no omu firi ko na num on se we ye aweko omu ka na aweko ye awe yareko aweko abusua omu de omu weko de atie ne se omu weko ntie frem awekofo na ko na fo na nananom nyina bra na abusua ne bomu no na omo ti kura bebi omo ti no se ade san na se fi ukọ afuom ne fi nonan kọ a saa ekọ no so no na aboabo ne bi ti wo na otim be kunipa wo ho enti omo abere wa na wanyini wo ho paa no wakọ afuom a na ni ba no so sabe na e de awia na hwe time so omo je na otimi hwe bebi awia ne do no aka time abo nti wakọ na ebiti no ne ba so na ade asa ti na de omo bi ne ho nyina sa ade cha no pom kofa omo na ne funaba na abroa ne ba na obehia aboabo ne no ana ekwo no aboa ko no hia no ana okwo ne aboa ne ko ye na odi abroa ne chi saa beduru fie enti obeduru fie obusan se na ha na wakwa saa bre watima kwa beduru fie ana o se ko ne nti na ekwo na de me baaye enti saa aboa ko ne de fie ha de waye nti ye chire ko na mo obi anweko enti ebe from se ekwo ni nti na abrewa ne timi nya akwan ba afie nti ekwo na fo no ene be ye o mabusua ne din ene wo mu na tukotena ene jahyehye baaye ene busua ne bi kodi baabi o mkodi no o mko afom na eja ahye aboa ko no jahyehye aba ma eja ahye na ma nawu aboa na abrewa nse mo nwe no eja ahye bi ma nawu da ho enom twetwem to mo de bi bre o mu nua no mba de ba won se eja hye ko no nya na abro ti aka se me ye nweko no nti se mo ti ma weko de amonye ye nkofo biem nti mo ya awekofo Matias nti ko na no woni firi ayeko no efi ko na no mo ye mo nyina abom efi ono no mo
ti omo free omo ho se ade abro ya ka kire se me ya fa bi nkan de se mo awede ne mo ya awekofo mo ya mo nkofo a mo weko ana omo na di asante akonya nei eni nti de nti amani abena nanom so no eto ka se ekwo na ne ba ene ayekwo no ana ayekwo awekofo no ne free ana ayekofo ne di asante so enei efree nana said to di kan abra so be si ayekofo na di akonya na be si o said to otoso mi no oteso opem so oda so ti akonya shi enti wo se ayekwo asema ba ayekwo ohini ni ho ana mo ton asante ma ye si entom ago abonten se ni patitra obebo ne bra wa wuko asante di bata ho yifiri menye yi nana mo ye hwe han atwan se kofi so no mu ade ne mbom nana no manim de se nka entam no to ye friend so ba ti sa friend na ko beba nana no ma frɛ wo so oma so what asante ma ya tena hai nana no ma tun sa frɛ se ye hia se be yi nsama no se oma obeba ntina me se wo mu ade no obu ade ankankran for friend no ko koye na suspect ya na wo kan mi so ogina mu kasa ya ewo santase fie hoyi na sema na o kan se corona hene pakoso hene emra me nya no se ofo ade ekoso ne so no na edika omu ade ono so mu ade o ye hwan ya o na obe hye wo hene se o ma bonti meka se o kan ho ana won kan ho ana se won kan ho kofi usu ni mu ade ena de ono so yes our press conference ono nkwa na me hu no me hu obi a wa akire ne me hu abra bi sa na me hu ya me so kuta microphone o kasem no omu mu ade wontimi nkan che wo hene se o mra bonten meka o hye na na so yende wo betima hye wo hene no sante hene brempon agro won ani so kofi usu ni mu ade ana de wo yes our press conference ade no ono a me press conference se omu ntimi ntumi na on na bi on edi anu be ye ebusuafo ni hia no mo se yesi ya tu no Lumba ne maame akiriba ya fe no ya poku ofa ya poku no ofiri US aba no watimu bi omo wie videos ni ade ya ehunya je se abusuafo ni nyina tim bi wo no ono hefa confuse no wo hefa na we na ebeka se kasama no wo hene no sa be ma se wo hene ne mra bonten omu ade ka se wo hene nim so camera si so o ka de wo pe untimi nka de wo pe enti ade bo na wo mu ana omo kasa se de omo pe no ne mo meme de ste me da so jina nanom so se omo mfre confuse no na de ye ne enyai dise egu asante ho fi egu enim ase je me ka se wo mu ade no hwe enkran o konfo panyini ane ne mpanifo ato nsa afre o se wo nko wo mu ade wanko confuse no wo mu ade wo mu hwe enkran fo mpanyimfo atena se omu nkranfo no omo mani hu se omu ade omo nya ndon asotwe bi omo so no asotwe bi wo mfa mani se bu ahemfo na emom nkranfo ye kan tam gu so no ye frɛ wa ahemfie de wo bai asante ahemfie de wo bai nkranfo frɛ de awoma wakosie funu wo ma saase so na omo frɛ se bra be yi wa no a be kyerɛ se te saa se nte saa edi enti na ba ya wa mo na no mama ne a ya wo se wo nko omu ade enti omo mo nimre nananom kanfo no de omo ya ne mepepa o enu na pese kan so ye wa ha no na enko saa so ma wo na me kase be de minimada e be frɛ se ye de be ma committee o se ye be frɛ nsa ma hene fi o se nana bu abasa ho ba bi e be frɛ ni bia ni wa menko bi isa ma ante wa ko tini mo tie bi ba bi e be frɛ ni bia ni wa menko bi because omu ade ebu a wan fa ma nananom kanfo wulo mo ne nkofo no konfo panyina enkran Ga-Adangbe traditional council no ya gina tum se ona ye konfo panyin no ona se so wo be sie no bo na mane amamre bi obe ya ansa na otimi asi no wato nsa afre wo ne mpanyifo wo se wo nko kofi usu mu ade na nanom fa nche se anya Asantefo nya ne tesa kofi usu na emu ade ne di pasa nti na wo ya busu apanyin ese kwanya beda ho se pakoso busu ne si ye busu apanyin foforo ya nya turu de obetuma si foforo akwanya wo ho so mo atu no anti wo hene ne mpanyimfo ne ma na ade ne siye no betime ase o betima hia se yeyi we se ono se ye tu kofi usu afiri akonya no so so onya busu apanyin biem ana abusu apanyin no omo de siye no omo na tu omo so na ade ne siye omo na atu no omo de usi no mo na wo ka tu me siye tu wo na no amene modi ko na meka
na ye ohene Asante na otoso miensa ye tu ni fra konya so na kusi obu odum na ndi na kusi na koduro ni said otenti dua odum na obi aretim bu odum ka na tete no se dua odum esikuro kwanti a okọ afom na oba ade free afom ba bia yi betu ase se bode na atwa ya beti bia to menkan ya be bia to atu dua na se nti be ko na ye bebre na apotokura na edi nti na mbu be se ye ntena se ama dua dum brane be sikotia anye bode abetwa apotokura ni no sa da obra yenye nam sa be ma teda anu nti na ebu sa be no nti odum na obi na timi bu odum na oyo hina na kokoduro ene se de na wotie nti na otimi bu odum tie de be so na de be ye ne di nana kusia obu odum nana osedi to odi kan kwa akura nana opokwa odi kan kwa akura no kusi obu odum na Asante na no toso mienza ye oye aniam na nana no mo bonyo so onwutu no tu na de so ndese wo pa akoso abusu apanyini na ye ntimi ntu atiase bunu omu ade na nani beba na ho so na naniam aka etia ma omo hwe no mo fa nipa omo susu se odi eyeye odi buo na ni be ma panyimfo bisa nkranfo panyimfo afrewo he wo nkọ wakosie funu wo ma sa ase so na ye fro se brade enti aye ye ombo na nanom amane amane bi ho awa ya wo se wo nkọ se wo mu wo mu se na de o ka twa de se ne se ke de be bibia atwa tia ma sum bia ba nyina se eye Asante anyefo be frɛ no na nanom frɛ no se de e koso no enko ye sa Asante fo nyina na hye akire obi anka ho na mo meme hunu se wa hene wa ha anka afrɛ no ana nanom so ye hwe han se bibi koso na se wa hene o mutimi yi o mani kura se bibi ansi ade se ono amu wa ha ye onipa bi wakasa me ho a e bia me ba wo ho a obeso so onipa bi oni kwa se wo ne mienu eyi nsema no wo hwe se de wote so jaima enti me wo mai na obi kan sem bia eni kwa se nipa me hwe ba bia ne dibra ne ba bia oyi ne duru na eni kwa se me na me yi ano a e se me ma na be yi ano na se me ma na anya na wo hwe se me na me yi ano a o ma kwa me ye di woni mu ye fom o ma kwa me di mu ma ye fom bre bia ope bia fi se asembe obi kan se me ma na yi ano ni kwa se me na mbeso wo hwe nipa no se de wote na ni kwa se me na yi nsema no se me ma ana me nananom na bibia be yi ano na se obi ye bebi na metu kwan me ni ho nti me ma na hwe twen se me ba ansa na obeka ho asema mote wo ye de kofi usu no ye hwan nti a wo ade na wo ye nya se di fi asema ka me fa ho egu Asante man ho fi egu ya ni mase so bia bia na Asante fo de me di na nanom ba mu ofira himfie nti de no mo tra ho akosi dabe na o ma friend say hey de wona ebusuane ye no mu bia ni mase nti mo hwe na ya antisi ana se ya antisi ebiem Matias o hina tu kwan nti onya kofi usu nya de ope Matias ti nana o se me ka se busu panyi de sofa ye nti bia ye de emfi na no na ni PRO se ni spokesperson na ko fa asemi nyina ba ye ti se mo mienu hwan ni kan chene kan sesi e me de o hini din ana se obi din ko kan asem mo a ye be cheme se ye cheme a ye cheme na ebuza ye ani amana nanso aba na ebuza se wo na aka ase won soma no wo na so ka chenyo na soma na ebuza panyin ko ebi kura wo boy yansie ne ho bia bi nim de nti o kan asa ono o kan na anya asem anya mane enti ya obon pe spokesperson na asa no mo twe no na emom abuza panyin ne de ne benya no so si atun sa fra abuza panyin o ba de obeka ye no fa ne bra na yemuza ne se asem se no no aka na beta abontin na wo na ade soma na na so meka na so no na beka ye abuza panyin wetu aka se so ka se yensie obi ampa me nko fie yensie obi a ona ka na asem aso twen ho no de o kan ne de be ma no na emom wakasa ma waje na tum se o ba na nanom anim a ye bi sa se abrantie unim no bi sa abuza panyin sa owura ye ogina unim no o se an wo ye wo den so na kasa ma me sa ba onya age tuma de obeka bia ne ona ma ne kan ye ho no o san ye onya age tum se o kasa ma o dia ane de obeka bia so kasa o kasa ma me o kasa bia me kura me nim no ana me nso anso meka bia ho de ono na anya na asem na momunya age tum se o kasa ma o dia ane se de obeka ye no ona ma ne beka ye enti ane na nemum ni ye mu ye nya ono so ne mu a abusu apanyi beba ana abusu apanyi so ba so a onso asese ono so de o kasa ma ne ba ni ebisa ne se asema unu owura yo se an wo ye wo den so na kasa ma me asem ni nyina asi so na kasa ma nti de obeka ye no unti na obeka ye no ati ase na na jamfi we de di besi emeni nti de obeka twato de me ka twato ne se nana ba antima hene ba fa man kwati otoso nsia ba antima hene
na na akyamfo boache ye wo ya Asante hene akwam hene ye asafo hene ene foku na aka no na nanom ahemfo no omo mfre abusua ade na omo ye no omo ugu Asante hu fi egu Asante ni mas ye kakọ ye ka banyina ha na eba omo so mfre abusua panyini mo fre no kura mpo na nka omo fre no kura omo mfre na nanom kan for so mefa ne nko emfre omo anim nko na omo mefa ne mfre omo anim fa ne nko bi se wa mu omo ai gulo mo afre wo se won ko afa ni di ama omo enkran nananom Ga-Adangbe traditional council no omo konfo panyini afrew ene ne panyimfo ahia apeda afrew wo se wo ma omu ade impre no so still wa de toso mienu no o so wonko wo anfa bu ama nananom kranfo sebe ye ne a ye soma ahemfie ni ade no enye ye ahemfie nko a na ye de ani die ma ye ko ba bia ye de buo ni ani die ma ya ahemfo onu se broni fa amampanyimfo ne democracy man no na ye mampanyimfo ne nebu man enti obi asebe banyansafo a wodwene ye bia ni ho ototo nananom se wo ye hefa hene so ye hefa hene me kai se me ko 2019 me ko bolga ana me ye ko na me se pese me ko ahemfie na me ko chia ohene ana mu chem obi a obetimi de mako ano kwa na ye school na de me ko ye ko regional games 2019 ye no bolga satana me wo GS sports na me ko ye no ase na mo be na me se aba me bedi 10 days wa ha me ba aka me na enwotwe na me firi ha me se me firi ahemfie me se me ko chia wa hene de me kosi na nigi keke se wo firi Kumase no aba mo ye bebre the whole region ni nyina aba na me se ha be se me ko chia wa hene me ne me students no na wo shira yen efe me organize nkwala no ye odi anim na odi ye ko matena sikama ye ko chia omo ewie no se na ni asopa se wo firi Kumase na me se ha me firi ahemfie nti ma ba efie pass my body na nananom ho so be chia se mba chia me ne me nkwala na ye ba be di djuma at least na no mo nyina ko e ne ko chia ana o shira ye so ma ni shira itimi koje meda asade ye pe no o mo de no kwa de kan ye de ho e ye buo ne de ma ye nananom enti wo nananom ofre wa chese nya Asante nti wo nko akocha people ma kan tam ye Asante ahemfie frɛ wo de wo bae wo bae are nti na nananom kan fo frɛ wo de wo so wo nko wo mu ade enti nananom Asante fo ne mfrɛ no ohene inim da obeba me nim da obeba o ka se odi ade ni wi a eno ade na twam na nsan ne ade na twam ti inim da obeba na mu nananom ntu anam ko fi usu asem no di Asante sa Asante din mate omuntu anam ansa na ye wura beba waba abusha fo ye ne na jamfi net na sen ne edi nkomo no ye fa de nyina ensi ha migidie se wafa ababia afiri mu a ebeboa wo amoto ne maye ne wo hu se amamre ne amane kwan so ne ma bi wo ho no mo a wanhwe anye ne yi a na e ya chia tie wo se wo hwe na wo ye ne yi na de pepe yo ba kabo mu a ye prema Asante ma ye de ba na Ghana nyina fa ne to mapa efira ye mfa wo si ase meso so be subscribe to channel no be like wo be share mo bibiara anya bi ahwe comment section wo so ye wo de a e ya che wadwen ma ne nye kama midin na oba Yesu amma ye boa Nyansapo yetane ne badwen makwan so yakao adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame